ama for me mama akwa baba Asante-Akyem Watch we masem my story na my story so no ye ne omo a omabobra ewa Asante-Akyem ana omo free Asante-Akyem ebonkomo na ye fa futuo free omo story no enema bi omo ye ya omo feel say eboaye de omo ye ya ebia ye mo kwan a ene enka omo nye biem eno sankomo no ene edi ewo masem so midin edi yaw pi yaw na ene madru Dampong M2 basic na mene omo headmaster Mr. Sebe obebo ni din na na ebetwetwe nkomo wa kira de mfie pete wa kira de ache na ene obeka ne story na ewiase nyina nso no yafa afutuo kakra enso afrim enti na de wo ho no me twa me ho mesa ma basisi e me mo akwa babiemba masem so we ya Asante-Akyem Watch na omo support a program we no backyard dwaso for friend glass wo dwaso presby school no the opposite abrosan fefefe ensa de achele mortuary grade ombema obi kama omo na ehwe dwumadie na omo tayechi ebo yechidom me ni Mr. Sebe twetwe nkomo nyabre ye nkomo ne nwa nyabre ne tie futusem nefa bi eto ukotodwem mpani sise woni futufo a ukoto so obi tu ne bafo a na wo nso wafa bi enti ne no ye betia futuo enti nyabre na ehwe ye Mr. Sebe akwa baba masem so nia na brabo muti say o nyankopon adawo maka crowd adom ya na akan ye de nyame ase me hwe o age a wo kan ye ne se de ozitie de ahoden still like o hopa oba de adaroma oba de adaroma ye de nyame ase masem so de ye ba ye di nkomo ye ka wabrabo mu nsem wahyase de besi enne de awrade adomode wadu na ye hya ase no bacho udi nyina e de say the dia medical school there from Sebe Gabriel but the fee no go from Kofi Yanchra but the other course school is Sebe Gabriel and na dominate na just enjoy Gabriel the nyame ase na de na enjoy Gabriel try na Asante-Akyem for your we for Gabriel the nshan kwa na ebebre na why headmaster ewo Dampong M2 in field do say as a matter of fact me buy kura me 2 months kura but because headmaster wo muramura 2 years mu na yesa transfer me ba okay and say when you dey na ye ntinsi na yen kan o teacher bi asem uko college wo he wo start wo he na brabo no kwa say na netie yo me we secondary school wo to train top test by then and then I also to the secondary school me we mu na me train 5 years na me co training college na me be co training college no me adwuma bebre so 5 years interval sans na me co training college 94 me 89 me turn polythene bag pen na a friend rubber bag na paper bag me adwuma so me ma turn paste pen ni kuko say adwuma wa dim light electrical parts my drugstore 1 year 8 months my license na me bra ejai na e beto nton na ma dim ti da ko me wa na ba say me no me ni future wo ti me ko training college eco school ti me to form failure na fortunate akokare na the year akrotko the year university yeah Adansi University the year me ko interview na farm mu na ko sa 3 years ya refer me dem the year na be year 20 cha ti post me ba Asante-Akyem South edwaso ti ba na district so be every post two na so wa ko be je me ko first station teshi praso 97 they call me 3 years 7 months na hu say ho de mani yo ti me fio na we na me anu sabi ye ukrom ketwa no bi na enyamie se de na bi enyamie se kan akra bi kwa uko si techi krom ofa forest bi mu akọ tukrom ti na ase tran is unbearable me anu ameje transfer ya de me ba asubua nso be di 22 years 8 months 22 years 8 months awa asubua nko a teshi plus 1 year 3 years 7 months na higher 22 years 8 months na the anti-man ba say me yiri am ware no ba no or twins first but we nya ba ko oji 5 pounds of blood second one onya 8 months no free no oji 17 pounds of blood no free me na me ko ye bibia kama na me sema ye no ho ade nti amamre kwan so ma me wo yi no na mu me ka de bi beto me so na nso benefo se ka de susie
be man so si show ansana waham the boy ho na ba say teachers na ba out no e be diplomat yes enkoye another course na agi sade be 10 years me sure me bibia wie ne menya bechim because house koye no 2 years wie nyame adom so so yan frame be bibia kama ti me sade was subuana na comprehensive na edi mam mo so ma chewo esubuado bi ntia ma me head o the mam so any muomura Asante-Akyem South na dia so circuit because she also 2 years pepe muana November minya akwanya wa hase head no one ko US na mso be share na as a head teacher we dia bantimba so far minya be 2 months. Oh, okay. Nkomo no ba bia eche madwen kakra ya ba bia o kan say we secondary school from top test to college o spend 5 years at home. Yes. Saga no o ye adwuma bebre. How was the feeling? Areho ana ni je. How did you feel by then? And now when it so class obeko college no. And that so no de na e ma asen ka meko college no. Go adwuma na me ye no na me turn ya paste ni wi a. Me sa foka around 6. Na ma for STP, a friend specialized timber product. Ages omo ye Guinness echi ho. Yeah. Sa you know company no. Ma se kasi asem ne ye. Kasi asem. Ti me kwa na me casual. Ti me na das no matwa nyina ni be yi ama hoover. E dia ko ball ba bi e hye. Ti me ye na najo ade chi a na me ko. Kasa ni nyam so kra me ko ye adwuma no ho. Dua ball me na so ma ne pai. Ama sanisabi asafo. Ho na me be pam no. Man kwa adwuma for some days ni. Ya ntwa me ka. Wo se me ye casual. Edua ball na we pra no. Adwuma ne so mo ntwa wo ka because so ye casual. Casual wo so be ye adwuma na de twa wo. E ma wo. Je ho na me di jaye. E na me septom me paste na na che. Me bra free UK buy na. Obe be a drugstore. Ti omo ma me book bi na ma ko school ko ntimi sua. Ndi se doctor crack shop prescription for mawa. Oba me timi adura me de be ma. Be o cho BD times 3. BD means 2 times daily. TDS 3 times daily. Any number of days or the account. Or the intini nyina so me sua ma or the prescription for ma timi yi mu ma. That's one the rank how ya done you say a class doctor. Gaya than a class doctor. But so and one welcome. O story now started getting fascinating because I share akwala we secondary school na hwe nyuma ya waye na wo pra na we na call college. Me so call college afi de wani afika kra say be na wo kwala akọ mu susu a. Me call 94 na me afi. Call college 94. Yeah, training college 94. So how was college life at a pro school? As a matter of fact, se me ka school amako nyina ho ye me destiny baby college ho ye me because school obi o school na ye peka krama outside to bibidi because now cause woni any that so fie obi ani ho se nka me wie na na nda so kra nka me ko school krante nti na ye mame na manage me ne vice principal kra yonko to da kra na ye aduane oni wa itimi kra ko dibi nti se na ho de me manage na che say na college say em fan say heaven ketwa to me no de ka me heaven ketwa no wunya kwa na nka wo wie school kra nka wo te wa so bende wo se wie so we go mpani for so te fa kwa na wo te wa de so na wo wie na ma so hwe ni Asante-Akyem South 97 Asante-Akyem South anje se nkro no bebre na no na share da mie sa mani tua because me so anso me hu 96 97 me hu nkro ni bi se da wo si e ka no na wabesoma tibitina ba bi kwa bi 22 years and over inti sanka wa ni teacher anka wo be ye dey na me ta ka kire me mama wo me wo yire wo ma me mama wo se me ni teacher ka me madwuma ho be ye den di se bi ade plan because ntimi fa me ko efita adwuma betumi apagya da de re structure ntimi apagya da de ntina is a blessing in disguise nyame na odimi yes sir talk de mo ha no answer what time master pen so no answer what the trouble wo titi nkwala nkwala titi na den ande am nyame ni ne den for so be cancel back na ato akwala tim kra no na say nyame ni ebeboa. Over 25 years in teaching. Story be na wo kan a wo benya enka nsi. And me yiri a ofrim. Cause oba onyem na oji moja nkoto first one na twin.
ba kono kura wie school oye adwuma otam obviously school na oji moja 5 pounds etumi nya we nyina wie echire no nso o sa take seed biom na o start 3 months na oji blood not knowing so anemic nji blood no nso na is plain and a sake blood no odema na sake timi welfare Mr. Boachi John na Mishra no Mr. KK na Mr. Omi na akotwe moja mi chem hwe me kakraka mtu ma twe moja be 5 nje ko record ewo agogo SB hospital aho say oba wanyi woje 17 pounds of blood at the month of 8 no ni akola ni na say wuyo ani ade anyame ni me kaya na arehoma na me mami na mom ni nyina achi nyame abo a me ti asem me teachers be about me ni me classmates be na wie school ebi no akonkan ebi nso ayare ebi nso awu nti in a way me hu say a blessing to me say nyame the ishra me up to now me that ti asem kwa me ni ji na mo de ya wo mu ana maka no na dwuma de emu ya me de me afra o ye dada nso nyame mfa ne currency na da chi se esika no say asama de o man a yehia ye bebo nkomo afra pa aka how many years for retirement so far 5 years aka 5 years meaning say 5 years you've spent more years of your teaching life 5 years ya na nhye da yen ka say bese sanema bebre but what are your prospects nema be na feel so obitim di 5 years no asesa amakro abusua ene oman enso enya ho mfaso yo me da asimenia nia okan nyina begina mia me so nipa ewo mi mu a nipa ewo mu a mpese me ba school amahu se mba school ku hwe painting na won hun nkron ba nya me anim ne nhye ni munyam ti mane my sister beto na Mr. Thomas Jimmy edi nkomo asie se afe na bekọ awie na koko season a me open day bi ma pe philanthropist nso ko aka ho mo maboa na yatumi atetare ho kama na ya paint school dan afe mi KG no nso enye yem painting ho da class 4 5 and 6 nso na so da nso tokora akọ se be ya me ato ayi nso akoso se be ya be kama dimi wo ni da so se mra mi ntumi nko mekọ awie no o madwuma ni na matumi aye ni pap aboa ina se menye ni pa bi aboa me cause si amenya ohene bi e frɛ no Brempon Sika a owo asubua oyesuo so man oni me edi ni pa ba bi am ko bia o de ka e ba obehwe me aba bi am ko ekroto football ni nko ma ba chiwu ani jesi timi se ono so so be ko abuchi 17 okono ba na me open the oba mi so de nipa e be bo me am matumi de aboa kro no ani school no ame so manya ni monyam ne nkola wo so enya ho ka asua de wasem ye hwam Asante-Akyem Watch nso yen hwehwe obo se wo start a advert ni bibia no ye beye acha ma wiase nso ho dia we programs ye beba betwa no live ama one wiase we nye post production ye twa no live koso na ne wiase nyina nso hwe fundraising ye mom na se da wase se wo kwa ma ye kwan se nti ye ba betwa ma ebeduru ha ma ye nti na eho bibia no se fa ne communication de ya gya tum se wo ma ye kwan se no medi nkomo no ye nso ye be gya tum na ya ho communication no de amount senka wo sa kwachi biema ana se ye frɛ akwala wanya 15 16 to 18 abetina wani ma ne yesi 24 ade na nka obeka kyerɛ no headmaster ye meka kyerɛ na ne se abrabo enye mirikatuo ana abrabo so ye sa mfa ni agro nso se wo pese obobra na ye a de di kai sro nyankopon usro nyankopon wi a fa ni die ma obia ni die se no se wo de ni die ma obia ni die se na wo mbebu se wo nyansani na bibi so a obebu se afiri mu hono so wo mbetumi aya ama na bo so ama wo so dachi awie pɛ na wo dachi aye nkonudi ama na said it no and you can say master my story we tell the stories of people who have been in the system for some time and we are here our Dampong M2 yene Mr. Sebe na etwetwe nkomo no me twa me ho nkomo no aboto me stories no ewu ni ade na eba mu nti me pese me kono mu nso kakra na me ba twa me nko ba bia me ba sisi a enti misama wakwa baba masem o Asante-Akyem Watch so yene Mr. Sebe nkomo no it's getting deeper, you know, and I'm getting touched.
Say na who say obi abobra, who say obi ejinani, who say obi isrea. Ka who say wa fa reho mu, wa fa wo yaw mu. Wa fa niam bebre mu e na wo de abedu baabi a wadu no. Eno che say abrabo no enya mrikatuo, na enya nasem nkakra obedu. The achi nkomo no yenwie say ene ye bon komo ye masem into the story na ye betie ene baabi a wadu. Isasabem ye ntwa so. Abusua yere what the can say or yere that they free mama was our wife for a yere and ma send a bushan so as a matter of fact, nipa wo na wo yere eye pa ebua abrabo. Kwajo mi sa so wo yera ebua abrabo pa me reni frame na my loan na me ngoda manya akwala kicho ba se de si dware ni na minim si ya akwala no tumi nya hwe to ba bi ba makwan ma na obefa akwala no ko dware ma me amani ska no ato aduana ma no atete ma bo akwala no saa na to da so bona ko homa na me am no aduan dada ebi ono ano abem bi adi emu a na me de ene ne take si na me ye no ade ware na bikuta ema mienu be ma ba ko na me busua de me bretuni a me di free tetrim me tetrim so uko na obusa yan ye otumfo jazz na friend bu abasa. Oh, okay. Abusua Okay. tie na edi sa akonwa no otumfo fi na bu abasa akonwa se wo ye wasem ye na obi bi ekoye ko me bedu a wa hwe kra na adidi akoto ya betu asa me ne de shikan na ete ha be kan sa ba ya na me mfa no ntumi hu ntukwan abrabo ba wo ye wasem ye na wo di ye ne ma ya eno a na be kan wasem ama wo enye ode ye me ye we me yo hene ba me firi ha me ti sei ana ebe ma wai konkan di obi ani na masa wo so obusu obi abedi ni me kai se me ko mu a dan ya na me high kra na ne bo den chance wa nso so bu a dan me high america ni bi fie che se ko a wu record dum kra ta se go no wu nam si su kra na e massage feel it nso na ne bo fo enam kasapa ene futupa even asubu akra me ko che ho kra me ye committee member for past 8 years unit committee wow ana anu achi no funeral committee so me say member no musika mo giem na start mo do musika koto bank mo start so mo westcam ti me ye nepa bebre won so wo disa wo ba busu wo ba bia bi wa dwunim han e ma sika ni wani e ma pesa min kun nyansu ni wani e mi bi nipa bi antwitwa nipa bi na ntini wa dwunim afan a e bebo wo me kai sha me ni me na fofu training college Bredo Ebenezer your friend Alpha formerly no ye youth employment coordinator our district. Oh, okay. Ana ba ko Ellen on so de ko UK. Omo ye mi ensa na edifi akokere ba. E wa na me si ye omu nti omo busua bi ifse omu fie ho a mo magimatu. Se enipa. Kai so ma me firi se ba bia up and down me no. Je ma hu se me ye nipa do che. Nice life no is about humanity. Yeah. Unkwa wontimi e ka se wo kokontonko se obo nipa ne nipa nso ehunmobo. And you are giving us experiences. Ye ma kwan se o 5 years aka no. Ye Minister of Education. What will be the reforms at the education basic level? As a matter of fact, sa position there. Me nye ma me ho. Enye. I didn't enye. Ye enye say school in ankasa no. Ye diploma ye nye bibia bi. Nje ntumi mfa sa position ko. You still qualify. You are educated. So what me the headmaster there, you are educated. What the yam first certificate in nchen. Yama o minister ne. Mr. Sebe. Nima ben na office say ebeboa. Medasi. Anam say me chinchin schools bebrebe mu a me dia bepema yi. Baby a me di kai ko teshi class say na kane no na light no. School dan ne si won nyame ani mu a ka kon no. Sa area sa ne de nka me de me ho be don ma baby a interior bia no. Wonya access to classroom I better. And also clear we are books I dey try dey to da ye nya bi ba ya na insufficient. Me say books bi so ko. Me kai say me ko na boy ba ko awie SS na obekọ poly. Na mo sha into the school. And then no deputy. Okay.
your friend KB Asante. Okay. Ono ye basic mineral water no. Oh, okay. Teshi price. Okay. Because na kan no ntimi so me come be ayo muno ko niam kama. Me di ni na ma no ko school. Wow. Your friend KB Asante. Ka wo de Me kobo say me bra. ayo muno kama. Me na cameras am ko twitwa pictures me now. Nti e ade a me hu se me nya akwanya se me be pani woni a bia me call grounds akọ he ne wo ho na se me bi kan wa sama me twe hu dia o se me yema area na makọ na obi nso abodi se ampa ni pass me se dia obeye pani wo adwuma we mu no nipa we na ode bae na daachi no se o ma bi kura wo no obi ti udin a na oba ne nya adwuma bi anya ya o se ni pass me se ba die dia obeye dia meboa no what me aba benefo se dimpa eyesene ahonu. More than 25 years in Asante-Akyem there. Is it quite Asante-Akyem ni? By naturalization. But I am second hometown. I understand. Oh yeah, Asante-Akyem ni. Asante-Akyem to say. Yeah, you can say Asante-Akyem. Who is Asante-Akyem? You say. Oh, na me ni ba Asante-Akyem. Mani so na omu penipa. Ni nyina se mpanifo so bi anoden ko ayi a ye de sotro ne jawo kwan. Me ba ya na ma no wo form bu obi adi obi ani. Even teshi price na me ko se menye aduane anto a me gura ma me bi fi abode egu okra otuma me fa bi ma ko no adi. Enam di mpa ne ahobrase am de ko yi. Asante-Akyem so mpanifo so bro hu ase ne ame so ma so. Me bia me wase no. Ba bia me call first pa na mfa dan high. The second one ya mfa dan high me sa for 9 good years. Ana ma me ba fi nkran ba. Me na wo yete nkran ha manfo dan. Teacher need to feel we sika ne nkomba. We start so mu di sika so me ji tum se betua. Because we need dan wa ha. Make us sense kwa me papa ma feel kuma se. Takwa mako utra takwa dwane se. Me papa fie si o. There was SK bunsu nchen wa. Oh okay. Enti you say Asante-Akyem da hadwo. Ni nyina se nipa wa obedi ba for mama nipa. O ba je osu. Me kai se na nsen a ohene bi wo osu so a ibo ni di. Me ware o ma menua. To so papa ne me. O che me ntuma kwa. Me wo kambu an bebe school o de bi bra me kwa. Je se enam ahofa ma me no me bra mo asema nti. Na Asante-Akyem so de ma ya ekura ma anya ehwekura na mbetina suwa. Me okokofu. Oya de. Me teso kakra nya kakra de to bibi. Nese ma metra 22 years kwa. Ma ye bi kura be kan ho amana bo. Nti mi se wo ko ba bi na abre won asema ni nipa bia ye kama bia. Aba ma wo da chi so bright. Wait, mama, wait, my last question. Wait, na me dear. What did teacher more than 25 years? Would you advise your son, your daughter, your nephew, your niece, wadam for be, wadam for ba? Would you advise say wakala say omedi teacher? Nyame anim ne ane. Die nti America say my advice wo me ne say teacher die eya ahofama. Utu mu acha ye adwuma ni ye. Na wo bedi teacher nso a enhira ewom. Ni nyina se obeye adwuma ni ye. Na wo dwen nkwala no nso ye. Ba bia me ko na nkwala no bi firi kurase ne ba. Dey mo school uniform pa. Ti me de ba office extra letter to so. Ba ma me school atare e ma ba 5. Me nya ba 15. The brain kwala. The brain kwala no mutu atete o mo share twa picture dey send the office. E kire do mo di 2 months schools no bi 444 because nya 4 sa the brain kwala no bi. Na me de nti a me si teaching manager won say ye best school no pa bia ye bompa ye. Ye de ho hye onyankopon sa. Nti onyankopon no hwe ye mpa ya bo no so etie ye man ba bia ni wa ma kira de a akwala bia firi mu da. Ba bia ni wa ma kira de a akwala bia he da ko pre serious a. O say dia sem kese ba emfa no koji ana military hospital na tete baby sa. Enam empire ye bo. Ane se de mi si pen kwala asem. Na we wo ho am timi fro wo kra chom timi o skato aduane di. You also man di number school. Da na am. Etatu ye uye we nyina Nyankopon nhira. Odi hira wo nti se ba be teacher ni a. Ni se na open hira eboa ma ye teacher ye sika anso. Bosia na agi anso ye tumi hwe ma. Me yere me be wa no ma be fo. Ahwe mo ma wo university. Ba ko general manager company botem. Oba ne ka tire bottle nya keto. Me so nti o miniska. Semester bia me tua 32 million. Loan na meje. Ba ko so kra university be 6 years old. Getting to 10 years onya adwuma ni. Ni na ka me madam of KB na ka me follow him. Ana transition by Indiama
yɛhu nea ɛkɔ biara. nhwɛ de nyame bɛyɛ. Nti teacher deɛ me kamfo ma obi a ɔbɛyɛ biara sɛ ɔmɛyɛ na ɔbɛnya nhyira na ɔbɛnyini nso akyɛ. Di teacher benyina akyɛ. Me maame, me papa, me wɔfa mo bɛyɛ deɛ ɔwɔ hɔ nyinaa teacherfoɔ nko a. Me madam wɔ kyerɛ ma de Oli sɛ sika nim so daakye no bɛyɛ. Teacher ni nyini. Madam bi sɛ nkɔla aduane na agye di no. We de mame ma we mo nya me last question. Ɔma nkɔmɔ na yɛ me de. Normally ya na nkɔmɔ na ma na nwa but nkɔmɔ na da wo twa so yɛ. Ne how? Plans to say after retirement. You are looking very, very, very strong. So yeah, when I can say you are getting to your 60s, you are very, very, very active, very, very strong. What plans to say after retirement? Nyame hyɛ ne ho animuonyam na ɛto me asomdwoe. Wo sɛ mede otwadua mpɔn kan. Yes. Ɔse yɛ nkwati no, wokɔti no ntumi yɛ bibiara. Nti mede ndi kan biam sɛ me kɔ retirement a me plan sɛ nka metumi anya dan wo baabi a ebie biara na mayɛ store kakra. Na metia no sɛ bɛyɛ a akɔ apadanye bibi kakra bi. Asante-Akyem for nkɔmɔ no de sɛ maka kyerɛ sɛ wei yɛ masem my story. Menim sɛ wo hwɛ Mr. Sebe die wo nso wa start wa fa phone wo send a message e wo Facebook, YouTube, Instagram, X. Wa start wo pese wo frɛ wo send a WhatsApp message. Me nso mo mbra na me nka ma asɛm me was story. I have a story to tell. Yes, everybody has a story to tell. And one thing I say, you be ka Asante-Akyem asɛm akyerɛ wiase. That Asante-Akyem story. Yɛn nso yɛ wɔ asɛm kapa o. Yɛ wɔ asɛm kapa. Nti yɛ bɛka yɛ asɛm akyerɛ wiase. Sɛ nnɛ ɛna wo hwɛ masɛm a. Na what be the story for bro. Nti nnɛ me din yaw pii yaw. Me ba Dampong M2 basic school. Me ne headmaster ɔwɔ ha yɛfrɛ no Mr. Sebe. Na Gabriel me ne no ɛna bɛtwetwe nkɔmɔ. What na asɛm no me sure sɛ wafa mu bibi de ato kotodwem. Da sɛ ne hyia na de ne ba no de wɔno nso ɛyɛ Isa sɛ bɛ me da ase. Nyame nso nka ho na ɔnhwɛ so sɛ me kan no bibia bibia office wɔ sɛ kɔ ewiase afa na nyina no ya fidie ɛyɛ wo de a nso ne nipa ya de wodi kan ɛwɔ masɛm my story nti wabie ehya ɛpono amaye ɛno nti no ye ma okwan sɛ kyia wadɔfo obi a pɛsɛ wo kyia ne bia bɔ ne din bia no wo camera ni hwɛ mu na afei de one ne mbɔ wadɔfo ne atiefo ɛyɛ Sebe Gabriel na mutie me nia oma bɛyɛ ama me asɔ me ne dodo de edi ka asidan ka onyankopɔn ansa na enka me nuanom a omo de baayɛ a sɛ adwumadie ba so na me nkyɛ wo na me kyia me nua osem Akyerɛko Francis ɔyɛ adwuma commercial bank wɔ Asafo ɛyɛ me nua ɔkyerɛ a ɔkɔ abuchi ban so ɔnso me kyia no ɛna me sister Georgina afia frempoma me nua entwi bo osiako me namfofuo nyina enkanka Kodua Jenny Thomas a ɔyɛ my sister Kodua also yɛ me classmate wɔ training ɛna Agimandua Prince no a director of Aputuja yɛ yi national level na ye school no mu hu me ɔfrɛ me kuma se me kɔ ani gye nko ame ba sika mo no pepem me TV ana ase kɔ yɛ dika agima kyɛ sɛ Kodua afi bia send me 2 million ni shran kan de ɔhwɛ mo bia nyame hye wɔn mu wɔnamfo bebree mo tutu kwan ebi ne me kasa isire nyame hye mo sɛ ɔmo so ɔmo bɛkɔ so abrabo ɔmo bɛkɔ so akae me na me kae wo mpa mo sɛ de awie bia be pese me bɔ mpanimfo a be school ɔmo aboy abaso ana mpɛ so boy abaso ye ndi ka ya assemblyman o friend no Chambers do no asa no na kan mu o do Albert di no me bab me na otwumi en sentem o brave football baako a se school no do term we agudi emre ti basa yemfa nkɔ na yemfa nkɔ diagona kala no so no na me toa so akase papa baako nso yɛfrɛ no Koba a bibi wɔ ne sɛma no Kurobua ACCC dan secondary school edwa no ne nkronba no ɔmmoa yɛn school na yɛn nso yɛde ɛnyɛ fɛ sɛ wɔboa press before amoma yɛn misaba misrɛ sɛ wɔboa me na me so school no ba school no yɛ kama ɛma kure ne mo anim nyam na mbenya sampa
mmerɛ so ne yɛyɛ ewie mekyia asɔfoɔ ahemfo ɛne mpanimfoɔ kurom nyinaa menim wɔn mu din na mmom presby sɔfo assembly sɔfo pentecost sɔfo kramo chief imam nka ne saa ɛne mpanimfoɔ a ɛdi akoten wɔ kurom nyinaa kyerɛ obiara sɛ adeɛ kyena mo sɛ akokɔ dɔn ba na yɛ owura sɛbɛ ɛni so a ɔyi di kyerɛ me nua yi ɛna ama me de nkyia saa ɛma mu nua bɛda mo ase yɛda ase nyame ɔnhyira wɔn ka wɔn so.